cheerful, Brenny was a mayen, need us to reach other. Hallelujah, amen. Monye Kristo ayebio. Hallelujah, amen. Ma ye yinsa sroma. Hallelujah, amen. Sro sumdwe mpoano ho. Ye kamfo na ye yi ni ye. Ye beto jom dada. Hallelujah, amen. Monye Kristo ayebio. Hallelujah, amen. Ma ye yinsa sroma. Hallelujah, amen. So sungge pano ho, ye kafoni ye betujum dada. Hallelujah, with sorrow and care, hearts are lonely and true. Burdens are lifted that Calvary. Jesus is very near. Burdens are lifted that Calvary. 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 Burdens are lifted that Calvary. Jesus is very near. Osro ne asase yefo ayeye na ase ene ntontom ene yede ma wudi anopai. Amen. Yede ma wa nese ne fata efise woni ye di ne yie ye ho a na wotwe mu nyina kwani abahuru a wo ma yedi ye wa me ante atenka bone bia ye nyina yase abehia mu ewo wudi mu enne homeda ye a na ne ayeka nyina ne se ayeye nka wudi. Amen. Ye ho a ya yadebon yefo o eni ti esrew fa yemfom so de ahodo kye yen. Ni ayede ye ni hu ya ensase ye hwe ni ayede ya no kan ye ni esusu bo yakoma mu a anso wani ye ho a yesrew fa ni nyina kye yen. Na ji ensem aseda ene ayeyi yesrew ma yaba o ebisade ahodo edokoro ma enkrata asem aware mu nsem awo sani etie biara ye ho a wo de wunnim ye mu posin sani aye yenim yesrew hu ye mobo na ye bisade ahodo nyina ma ye ni ada wo ma ye hye kokoa mu bisibisi ya no esu awrade tie ye mpaibo me ye nim nwase yesrew ena wiase aye basa kokoa eniema ye koso wiase nyina kire se o ma ye toso mienu no eba eni nti yesrew boaye na ye ntumi siese ye ho entwen wo awrade wani afi ni ehia ye pa ne se me ni wonya ayonkofa na wo kasa ye ho ayate woni fa yesie wataban yase o awrade efise eho na somdwe wo huye mobo na tie ye mpaibo ena no payi ye de okasa mafo anopai hye wonsa. Amen. Yesra wakoa oni asem wo na wasem fanimu ekasa kire ye anopai
na okra wayira na koma aye dendenden emubu ma yente woni anopa yerade na se ye free ha kwa yenya atenka se ene ye ne wo adi ahiemu ya de osofo ne yira a okopokonos ekodi dwumadi esu hye wonsa ka wo ho na de wo koye bia no enso abapa na enhye wudi na nuonyam yentime no nkasa bebre efise wodi ye ne ayenka ayempo no na wunim dada enu nti ye da wase se watie yen efise ye busa we ene ade nyina ewo yen agye nkwapa ene enjefo Yesu Kristo di amen amen. Happy Sabbath. And open so yeda Yankopon no ase woni hwe so pa ene ne bambo efa adriye efa ehu hia yie ewo yenyamesom mu ne senti no onua bi to nyom se o se dai na me esese me de eda me Yankopon ase ewo hwe so pa ne bambo a odi abome no enu nti Yehwe Biblia free Luke chapter 6 verse 38 no. O say, Mama na wa mamu. Susukru wa pa a we mia so na wa woso so na ebuso na wodi begu mu ntumemu na susukru a mu besusu eno ara na ode ebesusu amamu erade asemni amen de bia me da kwanhwefo asafo ye ka titan offering na ehu hia Nyankopon pa yie e wo se minum ye no ye yesetie ema Nyankopon na onua bi ka asem bi se obebo ne bra ese de Nyankopon ewo ho na wawu akohu se Nyankopon ni ho sin se obebo ne bra se de Nyankopon ni ho na emomo obewu no obekọ akofesi Nyankopon Israelade se wo hu ye mobo na ne wo hye se ye nya bia no yebetimi aye nokwafo ama no kai wadi fie ni wo fi ba mu wo naye mu akone ebedie mu dane de nyina wo hwe wo so ewo wadwuma se mu enti eduru da won so be kire wo do de a kire na empopo uti na fe ye ne a ono Awurade pe na wo se ye yesa susukuru bia na yesusu no ono so obeye ode anemu be ye den obeye no moho ama yen enti nyame hu ye mobo na won hye ye den na samre ni me kai mo se de bia de ye no no odi betimi de afa Adventist giving obetimi de afa zel na afezo so ahanso so odi ba ya obetimi age envelope e wasomfo ne ho na fe ye de Nyankopon echefa bia e wo ye ho no ama no sabre me pese ye nyina ye bensi entrase na fe yabo empaye mpacho mama yen sorry ye Nyankopon ya ho hia mo boafo panel ye da wasese da ne de nyina wo kai yen ewo ema ye de be ma ho ma o ma ye hu se nya ye wo bia no ye wo Awurade odia nti edu se ye ba be kire odon so a kire wo Awurade a ema ye mpopo ye ti enuanom a omode aba no frosu muso na hira o ma yen
Ɔmo nso so a senti bi nti ɔmo anya bi ama no Awurade ne ayɛ ka ne sɛ sɛ yɛ adwuma sɛm a ka ɔmo ho sɛ ebi mo nso so senti bi nti ɔmo anya bi ama da sɛ na yɛ opa ɔmo nyinaa kaakae saafoɔ nyinaa na obiara mfa bi mmra mmɛboa wɔ adwuma ɛnam saa yɛ so ama wɔ adwuma akɔ so yɛda wase sɛ ɔbɛyɛ saa ma yɛn yɛbisa wei wɔ ɔdɔba ne din mu nti amen. In the morning, sowing seeds of kindness, so in the noontime, waiting for the harvest and the time of reaping, we shall come rejoicing, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves. We shall come rejoicing, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves. We shall come rejoicing, bringing in the sheaves. Sowing in the sunshine, sowing in the shadows, fearing neither clouds nor winter's burning rain. By and by the harvest and the labor ended, we shall come rejoicing, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves. We shall come rejoicing, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves. We shall come rejoicing, bringing in the sheaves.
Happy Sabbath, church. Happy And day. happy Sabbath, boys and girls. I want to welcome everyone to our children's story time. This week is lesson 8, and the title for this week is Water from a Rock. To open us up in prayer, I will call on Joel. Hands together, close your eyes. Dear God, please, church will be okay. And please we bless everyone at church. In Jesus' name I pray, amen. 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 The memory verse for this week was taken from Isaiah chapter 26, verse 4, and it says, "Trust in the Lord forever, for the Lord is rock eternal." Amen. The message for this lesson is, we worship God when we trust Him. Amen. The song we will be singing is "My Sins Were Higher Than the Mountain." Amen. Higher at the mountain, and the Lord sanctified me. I say, higher at the mountain, and the Lord sanctified me. Sing glory, hallelujah, when the fire came down, when the fire came down, when the fire came down. Sing glory, hallelujah, when the fire, the Lord sanctified me. Higher at the mountain, sanctified me. And what higher than the river, Lord, sanctify me. Hallelujah, when the fire came down, when the fire came down, when the fire came down. Say glory, hallelujah, when the fire and the Lord sanctify me. We're higher than the ocean, and the Lord sanctify me. We're higher than the ocean, and the Lord sanctify me. Glory, hallelujah, when the fire came down, when the fire came down, when the fire came down. Hallelujah, when the fire, when the Lord sanctified me. Amen. Put your feet. Put your step. Hi everyone, it's Aunt Fernita. Today's story is called Water from a Rock.
The memory verse is from Isaiah chapter 26, verse 4. It says, "Trust in the Lord forever, for the Lord is the rock eternal." Today's message is we worship God when we trust Him. Have you ever run out of water? Imagine how thirsty you would be. You would probably be upset and cranky. Years ago, God told Moses to lead the Israelites out of Egypt. Moses did, but they had a water problem. This is how it happened. The Israelites were out of water again. So they started complaining to Moses again. "Why did you bring us out of Egypt to die in this desert?" they grumbled. "There's nothing good to eat here, and there's no water to drink." They didn't mumble about this just once or twice. Again and again they complained, their voices growing louder and louder. How many times had Moses heard that? In fact, the people had complained about having no water 40 years earlier. At that time, God had told Moses to strike the rock, and water had gushed out. Gallons and gallons of water had poured out, and it kept pouring from out of the rock as long as the people were there. So here they were again, without water. Instead of trusting God to care for their needs, they grumbled and complained. And Moses, as he always did, turned to God for help. God told Moses to take his staff, his walking stick, and call his brother Aaron. They were to gather all the people together. "Speak to the rock before their eyes, and it will pour out its water," God said. Moses had been patient for a long, long time. But after 40 years of listening to the Israelites grumble, he had heard enough. He was angry. He was tired of their grumbling and complaining. Once more, they were showing that they did not trust God. Moses was so irritated that he forgot it was God who had caused all the miracles to happen. God had caused water to flow out of the rock 40 years before. Only God could cause it to flow again. But Moses forgot. He felt he was the one who could make the water come from the rock. "Listen, you rebels. Must we bring you water out of this rock?" Moses yelled at the people. But he didn't speak to the rock as God has commanded. He raised his arm and hit the rock twice with his staff, and God made the water gush out. Moses may have felt quite pleased with himself for a moment. He'd probably wanted to yell at the people for a long time, and it may have felt good to hit that rock. But Moses had given the impression that the power to make the water flow had come from him and Aaron. So God was dishonored. If Moses had obeyed, it would have reminded the people that although Moses was their leader, he got all his instructions from God. Then God spoke again in his calm, gentle voice. "Moses, Moses, you did not trust me, not even to honor me as holy in the sight of the Israelites." God said, "Because of that, you will not bring this community in the land that I give them." Immediately Moses realized what he had done. He too had forgotten to trust God. He had forgotten for a moment who was really leading Israel.
For 40 years, Moses and Aaron had struggled in the wilderness. For 40 years, they had led God's people. But Moses and Aaron could not go into the promised land. The Israelites had to learn that whoever their leader was, that person had to trust God completely and honor all of God's instructions. God wants us to honor and worship Him. He wants us to trust Him. He wants us to know that He will be with us every day. We worship Him when we do what He asks of us, and we worship Him when we trust His leading. Amen. To give us our closing prayer, I'll call on Brandon. Thank you, Jesus. Let us be good boys and girls. Thank you for taking us to church safely. Please, today is Auntie Stella's birthday. Bless her. In Jesus' name I pray, amen. It's over to parents. And be quiet. No running, no talking.
nimdie frankani iradi o nyamini yen han yen kwaji enuti yen suro biribi se atufu di dompi becha yehues rabashia sedena ya burintu yaku marintu yensuro Yehuwa ni yewo Shall we all rise? This Sabbath scripture reading will be taken from Acts 19:13 through 16. Then some of the itinerant Jewish exorcists took it upon themselves to call the name of the Lord Jesus over those who had evil spirits, saying, "We exorcise you by the Jesus whom Paul preaches." Also, there were 7 sons of Sceva, a Jewish chief priest, who did so. And the evil spirit answered and said, "Jesus I know, and Paul I know, but who are you?" Then the man in whom the evil spirit was leaped on them, overpowered them, and prevailed against them, so that they fled out of that house, naked and wounded. Amen.
sirame Yeti me amin fatayi Christo de dojeme Mominim nyamajeno adi Nameni daso se obetumi De nyame de asanesa Esie posidano mo Minim yenti a omami Hoji yihojidi Nenyanti nasenom jidi De asumdwe mami Mominim nyamajeno adi Nameni daso se obetumi De nyame de asanesa Esie posidano mo Minim senyang hong no ba Beyi aten bon hong Fasel no so yi Yesu tre De moja di ma Mominim nyamajelo adi Nameni daso se obetumi De nyame de asanesa Esie posidano mo Minim don a rua beba Anacho ana ewia Na se meneno benanteo Ana meshia no wiem Minim don awura beba Anaju anawia Na se meneno benanteo Ana meshia no wiem Mominim nyamajelo adi Nameni daso Se obetumi De nyame de asanesa Esie posidano mo Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Maranatha. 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 Yɛde nyame ase bebree ɛwɔ akwanya foforɔ a ɔsan de ama yɛn sɛ yɛmmra mede ɔsɔfoɔ ne asɔre mpanimfoɔ nso ase sɛ yɛma me saa platform sɛ me so nyina so bi afei mede awo nso ase sɛ ɔbaeɛ sɛ wobɛtie nyame asɛm yɛmmɔ mpaeɛ yɛagye nkwapa wo sɛ yɛtena wo mu a wobɛtena yɛn mu enti saa berɛ yi yɛde yɛn ho aba deɛ ɛserɛ no sɛ fa yɛn no mu na twe yɛn bɛn wo nguanko no mu bio nyame ma yɛnte wo ne ɛnɛ da yi wo din mu nti amen secretary say programs bebree wɔ hɔ no mu nti menya ne ntiantiam
nti mayere me ho pa emra na mekyerɛ de na mekyerɛ de 3 hours at a go na wo kyerɛ 3 ne wie a wonwie na waka kyerɛ mo break mo mu 10 minutes ebi bɛpene ebi mpene enso so mefa na we de enye adekyerɛ na nyame asɛm ne yɛbɛtie de baabi a spirit ne de yɛbɛduru bia ne yɛgyina hɔ nom ba mayere me ho na spirit na use me ye amen and then me pesa me ne o yenche ehho asɛm no se who are you we asɛm bisa na who are you say easy so be yano bibi say who are you easy so be yano ana me boa then so one hwe ya na anu yie no wati yesan say one te de wo pa kire na se a wunhunu anu yie papa a wonfama no so no obi e kasa o phone so a otimi ka say me pa kire ho na me ne ka say e ya ni die kwan so opese wo hu nipa kro ansa na wabiem na nkomo na kwa akire na sa who are you kro ya nso so sa woni obi e kasa na sa abufuo ba kakra na obi e kasa ne boso na ba ko kasa mi wunim de me ya enti wo ye sa de we akire mi na o kasa who are you a o misa wo se wo ne hwan wo se so hokọ you come there kind of who are you? And America then who the hell are you? How crowd the hell are saying monum? And the can I just open so chair say one way ya BBC. Ya can mono. Any about in shroud, what kind of come up maybe na Siva and Manson or money na mom de omo ya ne say omo tutu ahonhom bone honhom omo di tu sa ahonhom bone ne de e bi ye magic e bi nso su free de efire na na amsa na Paul aye adwuma ache ni ntino na yate Paul nka say odi nyame bi nam a na odi ne din eye nsenkyerani bebre ne say nti sa nkrofo nso ya wa adwen say what is a meeting? Ever could teach our money be. Nana home boneno. Ebi sounds and a mokra hair, more why. Yes, you know, more bonny dino minimum. Now, Paul now most of what the yes, you need to our home one and a sapor knows me a day minimum. Now, who the hell are you? Momuto musanya mudi sayadi no eba hanu mubi nika ba areho say nke di anka tumi wo ma obi atimi ejina so de yense nkyerene no wo nkwa wo yusu sayadi ni bia bi say na wo ye hwan ya wo yusu sayadi no na wanyo obia me na misasa question we say ono Yesu na wo boni din no mekra mpo minimu no me honhombo ni minim Yesu na wo a wo boni din no wo beto mu say na just wo de wa yira kra o wo honhombo ni na chi enti who are you nya question bia eye easy sa esan se na me hwepa sane wo mo ho ye na ese honhumboni tu sha won so na ni omo epre ne bo omo ama omo de omo ho ntaade atete ene firi ho ne omo ho akurakuro de na just say who are you we then who the hell are you next nenso de mpese ya ti ase ne se Yakasa identity, it is not imitation. Enti se wu ni mobi, se wonam Yesu so eye nsenkyerene, eye adwuma pii no, enkyere se wobetimi aye saa nipa kro ne bi. Emra wonye wadwen se
deɛ wɔde di dwuma no wo so de bɛto wo ho so adi dwuma bi. Hallelujah. Enti sɛ yɛka sɛ yɛyɛ nyame ma ne yɛde nyame din nam na yɛde ka nsɛm kyerɛ nkurɔfoɔ a ɛyɛ sɛ yɛn suban ɛda adi sɛ ampa yɛyɛ nyame ma. Ɛyɛ sɛ deɛ nyame na yɛde ne din nam no deɛ wɔpɛ n'apɛdeɛ ɛna ɛsɛ yɛyɛ dɛn yɛyɛ. Sɛ ɛkɔyɛ den ma yɛn sɛ yɛbɛyɛ deɛ yɛde ne din nam no apɛdeɛ deɛ a na neɛ yɛtrae sɛ yɛbɛ imitate nkurɔfoɔ bi a ɛyɛ saa. Na wɔnhwɛ awerɛhosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ ɔsɛefoɔ no bɛbisa sɛ na wofiri he wo koraa wo ne hwan. Nti ɛsi authority comes from intimacy. Mmerɛ a wobɛn obi nti yɛbɛn nyame in this regard no ɛno na yɛbɛtumi ɛne no aka abɔ mu na afei ne din no a ɛyɛ din nwanwasoɔ no yɛde adi dwuma no bie. Obi a wobɛn no biara nso no wodan wo dɔ adi kyerɛ no. Enti yɛbɛn Awurade ne sɛ yɛdɔ Awurade. Na wodɔ Awurade nso ne sɛn ɛne sɛ deɛ wɔpɛ wobɛyɛ ama no. Nti mehwɛ sɛ ɔbaa ne ne kunu anaa bɛrima ne ne yere anaa ne mma ati fie na oh I love you nso I love you yɛhunu deɛ ɛkɔ. Woyi wo nsa ana pan ne wabɔ no ɛno ne I love you no. Na mmom wo korɔkorɔ no na wotwe ne bɛn wo ho ɛbere biara no deɛ ɔpɛ no na woyɛ ma no no woyɛ bɔne koraa saa nipa no wɔde bɛyɛ dɛn wɔde bɛkyɛw. Na God knows you by your name. When you need some park, I see a woman say, Yamra, Yamura, Yentimi, Mare, Raddy Bebre, Naya Green Saboni, Tria Quatri, Na Fay, Yamua, Yefine, and Sam Fata Sebana Senior National. Or say, Minimo. Mabo Dean, Anna Mafro. Me, men, I'm a war. Na wo yɛ media anɔpa yɛ Awurade ɛbɔ wo din afrɛ wo. Anɔpa yɛ Awurade extend another invitation bi ama wo sɛ meba bra me nkyɛn still a medɔ wo. Mema nkwansidie biara ɛntwe wo ɛmfiri me ho. Ɛsiane sɛ ɛnkyɛ na meba na akatua no nso deɛ mede bɛbrɛ wo biara. Na said you matiano, and no one get yana been already who am about. And who are you? And a woo to me, I can say, we in Yameba. And I say, we're free ni power. Ye. I need you some Cassia and say, Bonsamoni me and said it here. So when you may afa, and I say one afa no, bonsam wonim. I can count somebody to my and say, Jesus, I know. A quite bear na bonsam fast with him, yes. When him saw ya jinkwa, hallelujah. When him saw ya tumira, hallelujah. When him saw ya Aboagye, hallelujah. When him saw, oh no, done him ma, ain't no di, or baby would the G. Paul, I know. Oh, Tina Bonsam and Sukai say, Paul, a man no yes no, na bonia who do in no dibi. Then some will die the two nechi, no bear rather no be fan in cransam not the year, Jumano, obey or craft for. What you tell home money be brave. Or my bubua for sorry. Why in century ni bebre? Bonsam aunt me am fan tete and near my way no ankai no name dear Nanyankopon atra fanny ho say Paul I me back now or so many answer or yema pediano. I don't know bonsam no de kaino. Enti and fa said they were braba ebia tremonet here forget about it. And ne in here answer
ene de na nyame ade ache wo no eno na obegyina so abu akonta aten entina bonsam nim se Paul nyame ba hallelujah enti won so san na bonsam nim ho so nyame ba anasa wo ye ne ba yen bra a ye bo e wa asasi so si emanyame kwan na nyame ben ye ye ma ne kwan na ne honhom ne tena ye mu a ebe kyerɛkyerɛ ya kwan ne betutu ya na mo ama ye na ɔsɛefo no mfidi a wahyehyɛ biara no ye bedi so nkunim na ɔse Awurade sɛ nanso you have to be intimate with God sɛ wantimi ani nyame anya nkitahudie papa bi a ɛbɛyɛ den. So Jesus I know, Paul I know, and who are you? Enti diana James Yakubu ngoma no etira ya 9 chichemu nso no kan say for wa kwan nyina hye Awurade nsa si osefo na na so otamfo no kwan na obedwane afiri wo nkyɛn yenimuniama enye nyina na ya na da bia ya sre ho anwode mfiri Awurade honom na nso so yewia ne asa akofa bio wonim pa sansa no munye wobɔ mpa ya sɛ Awurade ma wonya nsa no so wokɔ shop ano akoto akosifie wodi ko decorate ho ana so de ko yeden wobenom wonim pa sɛ pornography nye nanso wo fa afon bia na wonim ba bia wo na wayɛ wadwen sɛ ma awra mfida ɛhɔ ana abekɔ wonim pa sɛ konkonsa nye wodi na bontin po anya nso asɔre dem kra na edi konkonsa no until say ye be offload sa ni ma we nyina free mu no nyame honhom ntimi mehye ma na ntimi ma ya hoɔden emeye man yie na enam ne din no so aye nsankyerɛni ni bi nti de beka an sa sticker na ebegye ya kwa ne agogye sticker na da bebo ye gas cylinder ho wo kan so na de abɔ ho na sticker ni din na ya twere wo so no bo ya ntimi anya hwe a na sticker na de tare ho na be den. Who are you? 2 Corinthians chapter 5 verse 17 say enti se obi ba Awurade mu a na ɔyɛ abɔde foforo de kan ni ema ni nyina na ayɛ den na atwam anɔpa ni gisɛm kɛseɛ pa ɛyɛ me de pa sɛ me ne wo ɛkyɛ pa ne sɛ ɛfiri na ɛkɔ yɛayɛ abɔde foforo hallelujah die hu mu pa ne sɛ sɛ wokasa wo san wachi a ɛyɛ easy wokasa wo kɔ wani mu a ɛden nanso sɛ wokɔ a tro ne sɛ ɔbɛma yɛ mu ahoɔden ame adi ɔsɛfo no so de kwan kuma na ɛsonam ɛden no ɛno na de yɛ kɔ nkwagye mu ɛnani gye yi deɛ yodium ɛbɛpiapia wati kɔ saa na nkyɛ Sajen kwane ba akunta be na me no ye bebuo odofo ma ho kwan na Kristo entena omu anopai ye ma me ho ai take asem bi o say a genuine relationship with Christ will be revealed by the fruits of the Spirit in the life enti say ye ni Nyankopɔn kisa hudie ni ye papa ɛdeɛ ne nam so yɛbɛhunu ɛnyɛ bibia sɛ aba bɛfiri mu aba and the fruit of the Spirit is what? Joy. Me say what nam hɔ a yɛ amu ani nye ɛnyɛ wo nko a na awɔ haw yɛ amu ani nye wate
Eya yemie nso kakra. Mommy daddy ka asem kire wo a eya tie kakra. Emra ye bear the fruit of the spirit no. Eno na afoforo nam ye so obehunu agenkwa na be project no to such a limit say ebeye din say omo notice. Nemra ye ma sa fruit of the spirit ya da di we mu no. Na chese ye ne cha ye ho nso ma hom kronkron na ye dan atena ye mu. Na watena ye mu na nya one time affair. It should be continuous. Ayesa bribia no. Ye me ho kwan. Na hom kronkron de ye adwuma every step of our life. Deɛ ya enya no deɛ yɛbɛtumi ayɛ no one time thing ɛnɛ yia yɛfiri ha no mu a yɛsan yɛkyi afiri saa nneɛma no nyinaa ho nanso sɛ wofa Kristo a ɛnam sɛ no wɔyɛ abɔdeɛ foforɔ nti no kane nneɛma no ɛsɛ ɔhoma ho kwan na ɛdɛn ɛtwam ɛfiri w'abrabɔ mu na yɛtumi abɛɛ the fruit na mmerɛ a wobɛɛ the fruit of the spirit no ɛno ana Awurade say meba tena me mu na me nso mayɛ dɛn matena wo mu na practically yɛnhwɛ sɛ edua si hɔ nom na ne man aso fruit bebree sɛ wotwa ne man ne firi ho a ne man ni betimi aso fruit bi ewa na enti kire se ye fruit na ye se ye bebe ni nyina ne se ye twe ho free Kristo a wo ye bobedua no ho a enye ye odofo free ne kai ba bia wo hwe ase ye sori gina wona so bio enema nyina di adanse ase enche Yesu beba obi se oti Yesu enka se oba che ko beba nko aba ben ada okra ebia na wa ma wo mre iso den so eche se den a obeden obeba entimi bisa wasem bisa ni bio wakai de wo ye enti the microphone show nsɛm a sɛ oh de adi kyerɛ obi a de wo ya okay in the spiritual world and all realms no yenim wo honom yenim wo soro sɛ wo nyame ba wo nyame apɛdeɛ na nyame emra a wobɛpie na nim onyamu no wobɛka ne ma ahoteefo na ɛkɔsoro no hu bia na ana say here on susun ekai wo say oh nipa we say they were untouchable wuntimi nkwa ne nkyɛn free say wafa Yesu abɔnebo enti wo nyame ba ana say the other way oh we are one of us enti bonsam nim say wo nyame ba ana say we are one of them enti wabra bo hwe a wo dan Yesu adi e wo mu kyerɛ afoforo ana ebia na wonya crowd say obeko ba me kan kire say heaven hobe de pa ya so pani ba ko say heaven abenkwan e bedi ohonom ye de yi sofi na be sese ani ngo na just abenkwan na be take pa obi kura say excavator ye di boom say ana enwo na ehwie gu saa oda fomre wo mi yemre bone akoni akofosem na ekoso asase woso ekoso boni bebre na ekoso wo wiase anka mpese wo pie kura mpo a na wonim se obesan ba fie bi wo ana eneni odombre eneni the only opportunity I was say best son enti anopa awie
Nyame nhyɛ yɛn den. Ɔma n'adom no nyɛ kɛseɛ ma yɛn. Ɔma yɛn tumi a ɛbɛma yɛn ho kwan ama watena yɛn mu. Na afei wɔntew yɛn ano. Na yɛntumi mfa n'asɛm ne nkɔ. Na sɛ opie bio a yɛanwura na yɛnya daa nkwa. Awurade nhyira wo ɛwɔ ne din mu nti. Amen. Jimmy Brami Urama Mifashe Musakura Jimmy Sanama Enye Nyawodon Kobechire Nyawodon Kobechire Jimmy Nanama Jimmy Pefa Yewodi Erin Yemidi Bio Jimmy Koma Wodyampa Ebe Yewo Ahiwa Ebe Yewo Ahiwa Jimmy Do Merade Mifiego nan ase Jemene madinyina Meye wonko dida Meye wonko dida Jeme dome uradi Mifiego nan ase Jemene madinyina Meye afei de ne wani na hwɛ de ogyina wo nkyɛn no sɔ ne nsa na ne mmɔ mpaeɛ. Fa ne hyɛ Nyame nsa na ɔmfa wo nhyɛ Nyame nsa. Sɛ Awurade mɛka yɛn ho ɔma ne honhom no kwan na ɔnhyɛ yɛn mu ɔnhyɛ yɛn ma na ɔmfa yɛn nyɛ adwuma. Afei nyina yɛ mmɔ mpaeɛ. Awurade a woyɛ otumfoɔ. Anɔpa yi wonam wo dom so de w'asɛm ama yɛ. Wɔsɛ ne wo nkitahodie no ɛyɛ papa a wobɛtena yɛn mu. Yɛsɛ nti no yɛn yɛmɛtena wo mu kanan.
na wafa yi no mum de yɛ adwuma. Yɛsrɛ sɛ meyɛmu ahoɔden daa. Afei mmerɛ a yɛde yɛn bra ne yɛ kra ahyɛ wo nsa yi, yɛsrɛ sɛ te wo ho ma yɛn. Na afei preserve yɛn. Ɛma wo mma yɛ ɛtɔ so mmienu no. Ma yɛadwene bere biara ne yɛn susuyɛ Nyame ne wo deɛ no nyɛ pɛ. Na ɔsɛefoɔ no ɛrekan ne ma a wɔbɔ yɛ din pa a wakasɛ daabi yɛde yɛn ka ne ho. Nyame wo dom nti anim sɛ yɛsrɛ nkwagyesɛm a wobɛyɛ ama yɛn. Aseda nka wo din daa. Afei anɔpa mede wo ma nyinaa ɛhyɛ wo nsa. Ma w'adom no nyɛ kɛseɛ wɔ obiara so. Afei Nyame ntew n'anim ɛnkyerɛ yɛn nyinaa. Na afei wɔn tutu yɛ anam ɔma yɛn. Ɔnyɛ yɛ kɛseɛ. Afei awie yɛbrɛ mu yi. Ɔnhyɛ yɛn so. Na opie a yɛn nyinaa wabɔ yɛ din tantan ne bi. Na yɛakɔ akɔdi na ɛnsɛda wɔ n'ahemman no mu. Aseda nka Nyame din. Ɛsiane sɛ wɔtie yɛn mpaebɔ ɛwɔ Yesu din mu nti. Amen.